Asante o, Asante kotoko jembibi nananom a wonim sika fribre oyuko aboshan ne yukudua nananom odupon kase oboa brotwe dan otumfuo Osei Tutu abebiom Asante ye omaya nyado otumfuo Osei Tutu abebiom ye ahimmu ohempon wa piafo awie onipa biara abosie ene ne kasa na namamre ensu ni tumi wenti na Asante Adehyeman ewo Dallas Texas America abrochimam womra ne obi edan obi se okura Asante amamre mu na ogitum se ampa wonamamre eni wontumi empo ewo obi man so ebraso se Asante Adehyeman adehye wokura Asante amamre mu asebirbi edekire otumfo Osei Tutu abebio nsia na mu ewo Texas abonten so ne senti wahyehe dwumadie kase a wo bedi ede ahye sa efan Saturday 27th May 2023 for Divine Grace Event Hall 677E Interstate 20 Arlington, Texas 76018 eho ena nananom edidi so ebeso afnamu asibiribi na yayi won Ahemaa nso akire nana asarbedi de besimbiribi se emrante Ahene nana kofi antwi besimbiribi se sana Ahene nana kusibuodum benkro besimbiribi se chidom hene na yayi ne Ahemaa nana akwasua jaba akire nana kwasi agyeman prempe besimbiribi se bonkum hene nana Osei asibe besimbiribi se nifa hene na yayi ne Ahemaa nana ya akire wa oba ahoofefo nso akire nana okire besimbiribi se adonten hene nana odinkunim jatan kroma besimbiribi se jasen hene na yayi ne Ahemaa nana amada konwa nso akire nana kwame asarbedi akon besimbiribi se akwamu hene na yayi ne Ahemaa nana ya echa nso akire nana kokoto besimbiribi se konti hene na yayi ne Ahemaa nana ata asiedu wa nso akire afei oyukoba asansa krokotia ko fa de ofandbum na nso fa ode kire nana emframa okogi amanje bi abebio beso afnamu asai se Dallas Texas Asante Adehyeman hene na yayi ne Ahemaa ekoba sempremu a ahodi sunsum kura no nana amase wa brakatu ampafo ampem se Asante Adehyeman Ahemaa wo Dallas Texas Asante Adehyeman abusuapani nana mbra Sunday 28th May 2023 dinner party Las Lomas Irving Banquet Hall Event Center 3761 Irving Mall Irving Texas 75062 akona mpanimfo nana adupoku Asante Kotoko Professor Kwaku Ajimaidua Ejakwa Buansi Isaac Osei Tutu nana Fokuo Sechere nana Efriye nana Kwabena Jima Buansi ne akona ahemfu nyina ede wonanum onyamba betai dwumadie yi achi esanse Asante Adehyeman se akona mu Asante Adehyeman yeni o obida obi apiafo mo ne awenade Ahene wa yemamu moniko monisa ni mo apia